baby a wujina one me ba ya adwe na nkomo a ye twetwe won so atimi agi mesrawo na ana na dwi masama me pasa me no che no enyina ne se enche na Yesu Kristo asaba bi ebi ana wa komadan ana se won kinkasu ana se wo brekum doman kro techiman wanji enkransa na wotie me madesa dia me pasa me ka de tu tirim ne se wonya nhunu Jesus Christ aboa wo ebe ya abomodin so be Jesus Christ akira kwan ewiase wei etwam enioma nyina di adanse se wiase twam nioma nyina na me pasa obi a wotie me na ne tie ne yie na hunu se wotena se na wode wadwene to fom na de wani to fom a na wo sense nioma wo hunu se nioma ekɔwie wiase wie mu ne ye wono anche na Yesu Kristo saba bio na tie Ghana ha ye wasem nibia ye wa judges and lawyers prosecutors any CID for ni approach for wo ho ehwedi amanfo nsem se wodi bi mu a ye set you free na se wodi fo nso a ni ya jeli anase afan ne me wuri ya Quran ma huru obi ananse ankyeye ya ma ne 90 years young boy ya sentence no 90 years eno ye nipa na edi asam no a sentence no obi nso ya ma ne life in prison obi nso so ya ma ne death yes what you say na no na me transfer sasa adante na nipa da so ne timi bu ni nua tan edi ni duru gina bra bi a enipa ne gine ho anye ne nyina ne sa oman no ya transia semra enti semra no diwa ye gina mara no so ne ya jajo sama sa foru abese men kan kiro sa asasu ya wa baso no enya odia wo ba transo de odu ni padua baye no obebu hu atai ti me hwa atemu awurade de ba no no ho ana me yamahye number 1 nyame meka se omu atenda na mu punish nipa epe no atai na bufushi o de be punish nipa enipa wasase so nyina no odwere won meka nipa nwotwe Sodom and Gomorrah Erade apanishi kuro no oyi nipa miensa firi mu opanishi kuro ni nyina Israel Erade ko fa on free Egypt boninti opai from kumnipa 23,000 odo mu nyina share from Israel for nipa 600,000 Moses ekoyi on free Egypt no obadia di say omu nyina awurade be kum wo mo okwan amaka nipa tu Joshua and Caleb enti me sa nyame wei okaso be bibia me mfa mi agoro se sa nyame wei aso be bibia me mfa di mi agoro kora because Jesus aka so me mra na all free Herod fie akọ gasa mani Herod fie akọ what say Calvary a journey to Christ from Pilato house and as a Herod's house to Calvary. Amra asemi anadaro ko wo bushi ya bono no. Obabi etu mirika di nsuo bre no. Ano akacha nso wura di nsuo ibinom. Na wunti ni Yesu. Jesus di nsuo no no moyi. Na ono mu wie ya no. Ano osi su di ase. Mamu nsume. What you say? Na munsumu ho ene mama. Na so di way ya mi dua mona. E da na mu dua wuye. Me gande be yamo. Se ukotwa dua mo firi wiram. Na de be hye buchiam di kresi guso. Opa manche so no a kresi no.
ebe so ne kresi ni nya wiwi a eja no nso ba so di dua wuye ese gemu a na apagya de tuma esanse ewu nti no ebe se what you say ebe se medua no unhuru bi obeda no nso enti Christ ade yen nipa de boyefo gina o medua wuye what you say enkwa ne mu bio ade bi a enkwa ne mu no ade awuo odidua ni gina o medua wuye ene ono a waye nkwa no odi gina o medua mo no yanse sa ade no nso enti ade ba ko a minim ni se nipa bi a wonni Kristo no wo edua wuye nipa bi a wonni Jesus Christ wo edua wuye efisa ono na ye nkwa wonya no a ne wonya nkwa obi ansa sa asem no nso enti ade Yesu Kristo baba no wona watesa wono ana wabafo mako what you say wona nkwa ewo mu ana wabafo mako enti anana dwi mesre opi so nyanya Yesu a yewo nyinkyere eno nyankwa Yes. nyinkyere nyankwa eno ye mfi a ya shama wo ya wudi na sasi so wumfie nsan eteso akọ hadan na watre fie bi akọ ho hadan 6 years what you say obi si ono aka to say ei kwaku watre fie wate wo enkyere nyinkyere what you say emfi a utu akọ kan ensan inti na ada so tibu na se mfie ne sade a utu mu ne batene pa obefiri ho tie ni ye enti nyinkyere nyankwa nyinkyere enyankwa emfi a ya shama wo na enuriye what you say emfi ne dura obefiri asase so na nkwa ne ayi obi a Yesu tinimu ene obi Amen. obi anse saade no nso so for we are man na manyankwa ne nyina nso obaji Yesu Kristo adi wose anu na ode pamuka na koma na ode gidie me pasa anna wo hye me yoma nso me pasa obi a wo tie me no wo tie me afri Cruise FM 96.9 eso na wo tie me wa koma dan kru na ensukasie bi atwa ha no enya de ketwa na sanse urade mpese program no ebe senti wa mayenya wanye nanimu adom ewo Cruise FM enti so the come for Bible maybe a 2 Corinthians chapter 5 verses 10 5:10 2 Corinthians 5 verse 10 me twase ye nyina kopie Kristo atebu gwa obi antia ho sa Kristo nso yetemuafo o yetemuafo yes o si etwase ye nyina kopie Kristo ye nyina kopie Kristo atemu odwani na obiara nya do na me nipadua so obia de onam ne nipadua so ye oye papa bonio said oye be Romans nso na me nhwase bia Romans chapter 14 12 or 12 14 12 was enti afa ye nyina bebu ye ho konta maako akire Nyankopon obia wuti asomri ya wose enti afa ye nyina obia obekwa kodra urade atemu odwani na de onam nipadua so ye oye papa bonio obebu ho atan ana Paul Romans nso ka to so se enti afa ye nyina bebu ye ho konta maako akire Nyankopon to aso enti mo ma ye mu ye ho atebio ti asomri ye enkabaya esanse Kristo baba ntino ketwase eken okwa wi akokọ wi odwan a ke wose judge fo kra kan no tum asetre ne se judge na ono ti wa wo bu watara no odi fo awurade ani odi ase yes odi fo awurade ani prosecutor na wa totoa no odi fo awurade ani ya sabri efiri se onko wi a obi dabo beto o twempra
So what you are not saying? One courier will be a cocoa, and so I can bribe catastrophe. Yes. And the Joe that can anymore. What to run or so. What am I saying? And the another Jimmy Bushao. Say yes to Chris of Piana. No from but not them word anymore. Who may be my now be before. Abraham womb. Subaya womb. And the ya wo ye. Who may be before and now be them. Sanka would be manka ye. Amen. Na de wakɔ down kwam na so akɔ di for de a ɛde obɛkɔ ogem the percentage bi antie ne ye ankyɛ ne Yesu aba na ebi a woni mu a ma menka sɛm nkyerɛw emfi a wonu a yɛbɛhyɛ ma woni bedu asase wɔ so obi a wɔ mfi a yɛhyɛ ma no wodi ase na ɛbrɛ ne bɛso na me ka say me say hweye no wangu say de boye ni hweye papa na wangu say obi a wo ye de boye ni so wo say de boye ni a eba hadwem na mo mboma de say wo be wu say treni ni na dan kwa ye ode a emra wo tie asi katrama da bodwem moje tro emoje trew wo koba wo ahoden sabra yi ana wasa wo de treni ka wo mumu yogu Amen. Sabra na what you already at akwayo. Enya bibia. Amen. Amen. Na ya na nipa esaya na to. Tieniye. Job 14:1-7. Abaka sembi. Job 14. Oso nipa da sani oba wo. Ni na yetia. Wona yetia. How ma? Piese hwire. Wo piese hwire. Utwa. Udwane se su. Udwane se sunsun. Onyina. Wo yi su obia. Wo yi usu ni obia wo de no de o kwa amuom. Wa na benya hotiw ni. Ahana msuro no. Ti asem ni. Wo yi su ni obia woni no de o kwa temu. Wo wi ano se. Wa na benya hotiw. Ana obenya hotiw ni. Wa na wo ho akum ni. Wona wo ba wi ase. Wo kum wo. Bia na ni ho. Wo ti ase. Yes. Wan fansa nkana no. Wona man ni asem. Koro no won ka ho. Wo do ama nipa bia. Wo suro nyankopon. Wo kum ne ho. Wo yi ne ho afiri wi ase nkikayem. Amen. Wo busa se hwan ene benya such a person. Wa na wo ho akum bia na ni ho. Ori a wase obia ni ho. Se wa hyɛ me na ato no. Se nipa na wo bedi na asase so ya hyeto ho. Na bo so me do won tirim. What you say? Wan kan fi dudu o. O se aboso me dudu. Wa twa hia o nsa no fa ma. Enti matrase na masese na mahuru. Se pa ya me kwase awu ameti woi. Me mfa mabra boni agoro. Die twama twam. Amen. Kan ebra na me ni mawurade a me de mabra boto tata no. Se wadomfo adawroma. Na so wayemi afiri samputo ye ni mu a. Matrase ama Kristo. Amen. Me na kakra kai. Amparme se me de babo brafunu. Amen. Me ne wiase de bato kase. Ajapadia bi ani ho a se ta de ba mame. Oh. Na no me ka se mo yi. Me se wo de opatra koma dan. Bre tranken kasu. Kire asase nyina ubegya ho. Oh. Se da ho do nyina bi ubegya ho. Bre umoja ni pesika fago bank. Ubewu obi abedi ni kwa. Adi ase. And you are the first person. Tadi edi bi beto. Tie ni ye. Me pasa obi a wo tie me ne entie ni ye. Ne nyansasam e na Awurade fa me mu aka kire wo. Amen. Obagemma. Enyi woni so nyansafo. Ye mu mpofiri mu. Enyi wadwen se wiase nyina woni me nyansa che obi a. Na se wo so a de oso che wo. Amen. Me pasa obagemma. Wo tie ase. Nyame we nyansafo papa. Anjo na Yesu Kristo asane. Na bana oba no, o ma ne se oba bio. E ma ye di kan oba ne se oba. Oba de nipa wumbu mu, aboso me nkoro. Ye kyem no wo no to ye nsa so. We nyame de nso no onum no fo. Ye de ne se ye ti, abo no so. Atra na wia nante. Nyankopo aba do. Yes. The other one what the nipa so no onum no fo. What you say? Okasempa. Say no so.
na maya tosu mi anu no de o ma so oba bi ayam ame ya ma wo no mo ma tena fie bi mam nipa bi nkasa we di ade hia no no what you say se aba wo no ya kan say akoma da hiri fie a ya ba ka sa de se kron we di ofra himfie ya ngo no sa na paso bi a wutie mi tie ni ye se oba ne maya no ehu se ehu papa e maya no oba ne pese de ka se mi kire wo ansa na Yesu Kristo baba maya etoso mi enu no se no nso o ma se wa ba ni secret no kanani dia oba ni secret ya wo no kura no amofo na beka kire enyansafo bi na enyansafo no ko hwe satisa na wadi ya waso oba ni wanyina abehu no amen amen wasi ni wanyina ba dia ba ebehu no ana dia mesadi e wo mo ni se sabre ya bia sawo akoma dan abia chi wo ba bi e ba tawati ase ba bi fo China fo wo mo ni na mawiem yes but I had here abia sa amen amen ne maya no eni wanyina behu no amen amen ebia samen ko to nkyira wo adisam 1 bi adisam 1:7 ase enkamfo ose hwe wona murunkum de o na abia hunu sa ma obia nsa no nso Jesus wabaaye no wabesa na maama yam na nya murunkum dabi but owu ya wo sore ya de ne call heaven ya de ne call no murunkum na ba fa no Acts chapter 1 verse 7 down yes what do you say be hojo na men shabe 1:7 verse 6:7 no verse 7 ose na okachire won se enya mo asem sem behu bre ana na eja na ja sato ho bitumi mu yes emo se onko konya ba mo John Pobra na ose wo de Kristo kosoro wo de Kristo wo wi asori ade ne kosoro na oka ye no wie no de hwe no no o ma no so na murunkum ntie no firi wona ndim wo ko no hwe soro ha no wo se de sitia ya fo ya so akosoro no murunkum na baje no pa enti se wo saba e wo se murunkum de ne ba kwasem what you say amen na bia misua no murunkum hu ne se ade asa hu murunkum awia na hu yes ade asa hu murunkum awia na hu amen amen enti ne maya toso mi enu no sadia okosoro no murunkum baje no koya no murunkum na so no obetena de aba amen anya de ketua murunkum na so ana obetena de aba na se oba wosehwe wona murunkum reba na aniwa nyina aniwa nyina yesu mra no ne nipa da so to ate se de atiase kwasem na binu suwu ebi wa paradise ebi nso wa samado no ya nyimbi what you say pa aniwa nyina ba te se de atia wa ma ba ko so a ba ko akoda yam para ho nyina what you say bi wo so wa ma ba bo twabia no mo bo omra no mo bo enti Christ maya no ebeye shock ebeye shock enkai boni dabi ya na nso no radio bia so obi am pay attention na Yesu ba obi na nso dabi o ti ase yes ese ate ya kasa Trump aba Ghana ya ba na nso ama the whole Ghana who date any time Trump dey back Ghana kwasem so ti ase fine anya sa na Yesu dia ne tie yes wase mmere ne nanu dia obi ani na so abofu kura ni eji aja no nkuto enti bi a wuti wanchi na wutie mi a be very careful amen what you say ebi a wa komanda nkuroma me danya me asese crusade na ekoso kwasem pa be very extra careful and the audience say so far as here me come at this no me opportunity to heaven no
sanctification and righteousness. Amen. Say Jesus Christ and to mu abekọ bu nsam gem. Amen kan okra nkyerɛ. The person that obi a wutie bibia no hwɛ ne yie. Enkyerɛ no aba. Anioma nyina di adanse. Say Jesus asaba. Tie ne yie. Na jo wonim. Say Oba ono nko amabio. Ne maya di kan no. Eni ono nko anante bae. Sura bafo. Ani ade ni say na no mu aba present ma Mary. Wo ya yakosi enu no sura bafo we no. Kwasem. Ya de na ko heaven. Mununkum no. No sura bafo hihye. Enti wo de wo ko hwie ade ni ko hwie ya no. Ana wo sa bae. Ebe se suafo no de. Say Yesu ya fa na mo nkyɛn koro no. Say de wo ko no sa na wo be sa ba. Na ne maya toso mi enu no. Abofo ka no ho. Obi abayi ni face. Obi amfa bibi anra ne ho. Obi ayi ni face. Ye be hu sura abofo anim ne anim. Ne ehuru Kristo anim ne anim. Wa bufuhia kasiem. Anya de ketwa. Enti me ka tire me nua no asafo ne se. Ma wa sore ba. Ehuru what is the truth. So ka no kura tire wa sore ba. Na so se on to correction. Oma usika ni dia for sedama nyame. Amen. Tie ni ye. Amen. Ade ba ko a wase yesa no nso no. Ya ye adwen se ya dan sore ma. Ya ti asore ni dia pe ye hu anya. Enti ya hide no kore. Abi ade na fene na ada because of what say semenya ka atenam. Yes. Me live good nti. Me nko kan wajai asore. What you say? Yes. Enti mesra enipa bi a wotie me na so ni me ya so ahwehwe no. Amen. Wonya sakra wadua sakra. Amen. Na bone nsuma ana bone so nkata won anim. Amen. Anioma nyina so bia ada Yesu anim. Jeremiah ka asem bi. Jeremiah 23. Wose me wonyame a me won pinche mu. Me wonyame a me watiri ana. Anyama na me se wofro ne asase amama. Enti so obi di ne hu be hinta bia ni asafo awurade mi hu no. Do no. What you say? Ba bia ni ho a wo be se de bone a osoro nhuru. Ha, sabra me ka sai. So obi yire da won kyan a. Wa yo se obi ahuru. Wan ka se na ho ne oba ne da ho no. Wa hu. Oba no so a wano bo jama no so ahu. Satan ay eyewitness. Jama so amen. Amen. Ejuni anu yie. Anka so obi ahuru. God is a spirit. Munti asem ni. Me kara kora tero. What do you pa? Ada Yesu baba no. Ha. Atemu no be ye fese. Ampa o. Kristo na nka abone ntrewu o. Waba mu ahwe wa wo. Obone a wodi free beginning. Obeyi atre te se de ohwese no. Te se actor bi artist ni awie. No adi asem no ahwe de oyohe. Okay. What do you say? Yes. Enti anyesa Christ no na baka tro so ye di boye ni. Wa obahwe obone a wo ye na di ajejo. What am I saying? Enti mesraw ababawa sakra wadwe no twetwa awurade atira kwan. Tieniye. Ya kamo what say asofo no bi. Also we can say why save it forever save. Na meje wa no waje. Ara no fra Judas wo pamo no. Why say? Enya awurade no fra Judas. Why so pamo no? Emfa ni o mani agro. Waje Israel okumo mo okwan. And take a joke. What can God do someone? Was say, Mammy, a kind. Now, the other person, Joe, which I say, Mammy, in Matthew 24, verses for free 24, for free, and kind 23, for free 24, 25, a cabra. Matthew 24. Na Kristo atrofo ne adifo atrofo besori. Obi ansa anso, was a Kristo mu atrofo. Any
difo atrofo beso no bayan sentrene akase ne anwawade ne se betumi a owie wo se betumi wonu mpu ebetumi a ne che se ntumi wona awurade ayi won pasa awurade atu so onsa wode wo mo ye biribi no adifo no na ada ntimi na ada amen amen me gina hoyi adin sa difo bi betumi abegina ho se nyame se memra memo wache wontim ma me ho me gina wo wontim fa na ada bia baburu mu na ada bia de oboa koso me no nya de makosua wo nya de makosua na meka na de odomfo no de adom me amen se sa de no nso ntime ya na ada me tora bia me wo na obi aba nyame se meka sam tro me se ko nyame anyima sutre so osmo obi aba oh safo nyame na se no so katre nyame se me se me nka se me ntie o but the katre nyame se me se onyima sutre that's right it onyima sutre so onyima sutre am ya mafro what you say awesome and say na urade be soma Paul se kwa Ananias wo na urade asa ko katre Ananias se ma soma Paul nke ko we ti adwuma we no won hwe ya obi di urade di baba eso no ya bonsa Entena ya susi ebi no di baba ba kasa me ni Kristo no baba dada ni papi ke wo se wo ye ni frifo amen eya se me hia papa nti wo se Kristo atrofo ani adifo atrofo bebre ba so ben sentrene akase ne wawade betumi ekobeda da entena na be kasa obi ye sentrene ma na ha enye nwawa obetumi ameti atie abetua so enye me nwawa nipa ni mu atimi enu tan obetumi akasi wase me nwie afa musi nyame ni mu de ni betumi aye obeye but anono antrese say nipa ni a genuine person hwe nipa na brabo hwe nipa ni subai what you say yes hwe the heart of that person and so nipa kra wo hia no ana say sika wo pantia akomada hebi shisha there are some guys be about that akomada what you say yes oma yi obo say ya difo ya shamanfo wa akomada wonya crowd wo yire ba mo akogu ntosi so what you say beje wo yire kobo spray and so wo yire ne nkuma kate what you say mama mo ni na ho tiemiye bo mo den sa o ba sakra wa de na kai sahi woni se bi fo na kogu ho yo afeso a ana ya de oyire bia ba o di spray okoko so a esu bebre makate uko ayi ebeneza da kwa ha wo se ania mama ji anua anko petima so ayi mukoko ase na so do so what you say mo ya say anyo the seven previous president abedi akonwa no wasoma na ya ammonia ba mo fa mom koko ase na nso na sa wo anwa etu na koko so dia na ammonia na ya dai oh babia ewiase aduro no obi afanya nsakwa dia pra ne ho anya but no fa so bi ani me nua ma sofo wo ye nya medwuma na so gena wo kra ho won hweye wo ba sambo won hweye wo ba ye bukumai wo ba no du ka ne maka na ye ma nso be translation ho ka ne betua wo nkobi be very careful me free commerce am e bai me huru so many sambo esi ti wiram e tra kwan but wo no nkobi wo be ko na wira funu no ho what you say bomodin sa ye betwe odi won kwanwoma bomodin sa wo ye betwe odi won kwanwoma enti boni bi a wodi no be very careful rana sakra me de me mafutuo no me kam wate na yere so pa so Yesu Kristo beba amen tie ni ye ne mayo no eto da bia na me yaba hye se oba ni wanyina behu no jo kenkai
verse 25 was hwɛ maka kyɛ mu dada nti sɛ ɔka kyɛ mu sɛ hwɛ ɔwɔsrɛ so ɔwɔsrɛ so ankɔ ɔmpie mu a anyindi na sɛdeɛ anyinam pae fira pire sɛdeɛ nsuo tɔi na nyinam pae fira pire kɔ atɔyɛ sɛdeɛ onipa bae no so bɛyɛ ara sɛdeɛ yesu kristo ma yɛ bɛyɛ na faako a ɛfiri hɔ na akɔdeɛ boaboa wate aseɛ toa so kae na ɛnam ma wiehia no akyi ne ntam ara owia bɛduru so na ɔsane no nhyerɛ ɔsra no nhyerɛ na nsoroma bɛtutu afiri so na nsoroma bɛtu firi soro bɛgu fam ɔsoro ahoɔden a ɔsoro ahoɔden bɛwɔ so nipa ba ne nsɛnkyerɛnne bɛda di wɔ soro asase busuakuo nyinaa bɛsu asase so busuakuo nyinaa ɛbɛsu ayokoɔ abiretuo asona ɔmo nyinaa bɛsu wate aduana bɛsu wɔn nyinaa bɛbɔ bena na ɔbɛwo nipa ba ne sɛ ɔde ba ɔsoro mu na obiara bɛhu yesu kristo so ɔba ɔsoro mununkum ne ahoɔden ne animuonyam kɛseɛ wɔde aseɛ wobɛhunu na wonim biribi wɔn a adi ka wuo no a wɔn paradise no wɔn kra no ada so te ase wɔn da so ne honam wɔ abio etu wɔn no bɛdi ka huru yesu so ɔba to wɔn hu no wie a wɔn nyinaa bɛbɔ di n'akyi sɛdeɛ yɛahwehwɛ no no wɔn nie na wɔn nyinaa sane aba bɛbu ate asefo atɛn wɔde aseɛ na owie a wɔn a wɔn nso no ɛbɛhuru Christ na wɔbu wɔn nso atɛn tie ne yie o abɔnefoɔ no awuo agyi so no ɔbɛhu no wɔbu wɔn atɛn na wɔaka kyerɛ wɔn sɛ mo nyinaa mo nkɔ gyem na mo nso mo a motene no mobɛsene nkɔ paradise ɔde sɛ New Jerusalem na adeɛ baako a menim ne sɛ nipa bi a Kristo honhom ntiw mu no nkwagyeɛ bɛbɔ mo watwerɛ sɛ sɛ obi ne Kristo honhom a ɔne no deɛ nipa sɛ na wote aseɛ o because Kristo honhom bɛtena mu a ɛde nso bɛbɔ dwaman Kristo honhom bɛtena mu a ɛde nso bɛyɛ korɔmfoɔ sɛ saa nneɛma no to ɛtoro paa wonka ho na ada pɛ sɛ menkom nya wonka ho tie ne yie adeɛ baako a menim ne sɛ pere sɛ ɔkra bɛnya nkwa hwɛ yie no a ne wo kra aborɔ sɛ nipadua wɔ yi ɛyɛ ataadeɛ o wɔkra da nkasa ɛna ɛyɛ nipa nti ne yɛfrɛ no nipadua wɔyɛ dua hunu gyeme so amen wɔyɛ ataadeɛ mɛka ne bio na akomadanfoɔ nyinaa ntie saa nipadua wɔ yi ɛnte pɛn biribi yɛ no a ɛnte pɛn wɔkra no ɛna te pɛn edi so wɔkra no afiri nipadua yi mu a na ɔde adeɛ bɔ nipadua no a ɔnka wi nti na abɛkɔ no obi ewu no ɔda hɔ ne yɛdwa no nso ɔnwo so no ɔkra no kɔ but still ne mu a yɛnim nti no yɛsom saa nipadua wɔ yɛregya te yɛ sɔ wɔde aseɛ enti so ɔnya ntaade apem a ɛyɛ ɔkra ne nka ho wonya mpaboa apem ɔkra ne nka ho ha wɔ fufuo wi apɔnkye mu a ɛdɔteɛ na wodie banteɛ dɔteɛ ne yɛde yɛ nam aboa no enti woyɛ nipa nti wodi dɔteɛ na sɛdeɛ bɛyɛ wohuru sɛ yɛ dɔteɛ nyame nyansam nti ane watɛngye na ma wo na ka mo wate ɛtɛle na deɛ mawe nam ma mekra ne agyegyemi ne wagyimi papapapapa ɔkra wɔwe nam deɛ wosɔ ne fiidi ɔkra no wontimi mfa mfiidi ne da wote aseɛ wote ɔwe nsa wote ɔnom jɔt wote ɔnom tramɔ wohye wi wote aseɛ ɛtɔ da bi kura wokɔfa kokain kakra ne hwiahwia hona no te asɛm no yio ne nyinaa ne sɛ wopɛ sɛ nipadua no ɛne gyie ma menka no korɔ nkyerɛ wo ɛdɔte dan sɛ wohyɛ ataade a na wɔbɛfira wo ataadeɛ no hyɛ wo nti no wone ne nyinaa na ɛkorɔ sɛ wobɛfie no aworo ataadeɛ no gu hɔ a na wɔbɛfira wo a ataadeɛ no nsɔre bi saa na wo kra no ɛbɛregyɛte wo nipadua no da bi wɔnyɛ firi mu a yɛfrɛ wo a wontimi nsɔre nti na anadwi metofo sɛ nyansane o ɛnyɛ sɛ bia metɔ hwɛ yie no ani wo kra aborɔ wonya nsakra yɛ asakra na tammuo bi nam kora mu ba ɛyɛ adeɛ a dangerous ɛyɛ dangerous papapapapa manka no kora ma haw tiɛ ne yie Christ bɛba jo di kan bie odiifoɔ Safania etira yɛ baako nkyekyɛmu mmienu
What kind of buff from the Drubas at 4? What kind of Drubas at 12? No jump for verse 14. Abufoda. What's your radio Bufoda? Prana me pra adin nyina free asase. I read my premium of body in a France as you need. Radio assembly. Me pra nipa ne aboa. Any panel. Me pra wiemu no. Wiemu no ma. Epumum pata. Epumum pata. Sintibia ne abonefo. Na me twetwa nipa nya fra. Any panel. Oso me twetwa me fra asase. Radio assembly. Kenkai. Na me tere me nsa Juda ne Jerusalem. Jerusalem nyina so. Na me twa ban kai nya bo. Abosom nkayo. Ti assembly ye. Ankasa bosonsum nyama na de ba. Aya bonsama de. Antra commandant fa ho nhye bosomase. Na mmoa. Oh. Asampa na me katro. Ammoa. Kwaku bonsam tuwe. Onim se bosom nye. Onim se nye. Wodi penisika. Wodi onim se wodi penisika. What you say? The kind of was a time. Afam so o interview no. Na me tie piece of it. And o interview no. O tia no. Na kwaku bonsam. Matthew no ajeso. O hote se o se urade adom. Dem say eh. No presenters eh na. Wo ka urade was na nyina say ye ni ma urade. Dem say akwa we waburu ho ata bi. Asma me ka ya no. What you say? Asma me ka ya no. If you say oni no. Ya ka bosomo a me ni woni so ya komfo. Me dey ya ka compare there. I don't think so. Me woni so ya komfo. What you say? What hotel woni fie no openya nsakwa fa so so obedi. Because the fie ni bia ni wo ya millionaire. So I say, I think Cassian will play that no ya win. And to me no do. Baby Amadou na was me jabo so no. So I say, me no do. Baby Amadou say I was supposed to be in America to form. Na me sakra magin. Na kakakra woman me dinya down kwa ma me kra. Cause sika ma play nya bi. Adaya me nko high down. What do you say? Me timi toka, me dinya nsa kwan be eno ano no. Ah me kwaku bu nsa masakra. Obi an sakra. Sia me na sakra. Di ogu sia sakra. What do you say? Asapa na me kan wo. And so still, enipa me da so tie kuma da me na front wa. Omo da so te ho a. Di omo ye no. Ti ono no kula pattern sakra no. Omo so kwa bisa. What do you say? Ono na ni abra onya obasakra no. Omo so kwa bisa. Me pasa obi a wotie me na entie no ontie me ye. Ada ya su baba no. Ada bi afa na na so nyame mante o. And you cannot escape judgment. Atamuda. You cannot escape it. Ahina ba kwa kwashe. Baby aba kwa kwashe bi o ibe yu aba. Odi apa kwashe poase. Obeyu. Kwashe kamala tifi. Obeyu. Kwashe wiem e ho no ofiri ba. Wama wo sama do kura no onyane wo. Wo bu o ba tre na wo afre na aka so ko. What must you? Enti afutu ya me de ma wa nadwi. Eni say suro nyame apamuo. Suro. Na pa wa jempo se obenu ho. Amen. Asamba na me kano. Da bia me kam se nyame odo ahunu. Nyame do ahunu. Kem bia opese enipa, onipa ho so. Se ade wo ya me ye ni ma nye ni yie. Awurade mi nye bio. Fa me bone chebe. What you say? And you kase bonsam jabu ho Bob Marley ho Peter Patch ho Jimmy Cliff ho hey Michael Jackson crack ho hey and all we are your friends like Kocha and so ko acquire of South African Lucky Louis. One so ho masa ho ba da che bibia Jimino Libya Bojans. What you say? Now you can't sama do sama trawo. Hello. Ana mo sam jabo. Asama do okura keke no. You can't watch some trawo yamba show. Jimino. What? Ti asemri. Jimino. Mama sense subio. E mo bia nka ncho se nipa wu anu awu. Nti sa. Hey. Ana sanon so. Nipa bia woda wo so da ye no. Eye easy se utimi. Wakara na wo mu no e na epia kone nam no
tia ho to ne na ho ne fawa se na ho mfa nipa wo kra ne fie nyei ko se do kra ne be hye nipa dua ne mu wa mere kra ne nipa dua ne ye na what is it enti awurade pa se wo yi Adam fempade no sa ma ne dan na ho ensa ne wo yi enti nipa bia no na ho to so na wo kra fi mu ko na wo kwa no afa image no de anante no asa katra wo obema wo awu sam una wo kuri de nipa bia wo da wo so da ye timi pie ko no e ise so obekwa wo mabio wo mabio wo dote no ya tama akosefo me kano kora dia tell na no dwi me de nyame de se o ka kra bi ne bapon tie ni ye akamu obi nam kwa mu ba me dwana na jo kra amen woje me so amepa amen Amen. asamba o asam jo yankwa di sam bio yansa na ye ne nkwa di sam the di sam chapter asan 19 o sese me hwe ho na me kasam kakra bi Revelation chapter 19 verses 11 Adifo no honi so de huru kase o kasam bio na mu sa wo soro abie o suru bebie ya hwopon fita bi ni o ponko fita bi na to so no France ye friend o si ade a wo yo o sa no kwafo no bu aten no tu satre obu akai obi ajaye no to sha wo tene ni na ni ti se o jaframa o sa de sifia eni wono a wo de ba ni nipa betraye eni nipa nante di nkomo no wo kwa no wa change sa ni wa no ana odi ja eja aye so eja pa osoro de o ne fom de ana odi aye ani kosia na odi ahihye na niwa na himotie pi bodi ana na ni deri se mram o wi a wase ahimotire pi wi ase nyina ahimfo waje obi abotire ana ono wode aboniti wa hwe di bi obi na bi ji wono nko ede bia obi ani watire no satade bi odi abo mojem na tade odi bebu atran wode anu mojem ji di nyankopon na asa ni di ankasa ene mpaibo ene ene akwantire ni di nyankopon de abai asem na doma wo so chapon ko fita so di na chi what I said all the angels above for what through no omo santa the fita edi na chi ti se wi ba fita ho tie what I said na frana na mfi na nu na afra ne takrama o aya sekan takrama na wode kasa tire batimio so ni ti tabi takum adan no wadane no ana wode sekan aya takrama na dane no ode ba bo amana man wode babu ba mana man de puma ba yi won teli no wode dade puma ba ye no ono o tie to nyankopon ade nya stumfo obia won fa nyame asama anya hwe no wode ne nan atwitwi nyame asam so bulu se e nkwasi asam wo ba no so edi no ase ni di no the friend nyankopon asam enti oba e reflector obi anyame asem tu mu bia ba reflector no atwa obi anyame asem atu mu bia no a reflector ba reflector e sim aba twa ba no ti se anyame asem tu mu a enti David said me dia awurade asem ba shama kuma na ma anya bon me pese na di ba bia wo bia me bushaw se se o tia hoto na wu ya ehe na wokro we awurade dia ana so wa serve so ana dio me bisa o me dia sofo me me dia se we asofo ko kanyame a me nyini what you say yire wo ho na ye adwuma na awurade improve ma amen tie ni ye ha sofo me so ya sofo te se wa wo ka me se me dance me ya me kanyame afam se wa wo nka se me a me dance me ho che se me ni wo wo je me so amepe amen amen me pa che what you say wo kanyame afam da zi mi so asakra ebi a wano na ate nim die na awo wo ti ase wo nim kasa na wo kasa ya ntro so obi preach a wo ya hutie ni nti se me abi preach sama sakra manten na nya di awurade pa o mfe ba me go Judas Carrot o kan ni podi osu mienu akwasa yare atwa o mone ko kan nyame asem na ni pa sakra yo eso sa no onu amu sakra ono ko ka dwen sakra asem e tire Israel man ama Israel man tie sakra asa yare atwa hohomone aje monyam fai me bi kan nyame oba o de report bere Yesu owura ye ko ni Yesu na so paja udi no awomone nyina abra ho ase Yesu twa Judas di no ka che owura man ko bi nam tia
nanso me wusi osoro bie what you say na Satan tifiri suru sanyina abɛhwefo na mama mo ani nyesi atro mu di ya mama mo ani nye sɛ wakasa ma mo ni atu na mama mo ani nyesi abɛtro mu di wo fa hene it is so reverend minister so your bishop so your cardinal so your dean and force of the wa me bo time say ya dia ba me atro di won kwa ngum amen amen ana yo so for mama ya any privilege ma what you say any privilege to have so one yo kra nkwaje akwa adwuma na de nioma di agora wo ba yira nti anadwe me show obadwemma nsema me kan bi onyansani tie o na baboa amen jo ho free boni mo ate amen jo ho free boni jo check ko 20 adisam 2011 amano ina usore dia timosi obi ajo fita kokuru wose me hunu ahima fita kokuru ni wate so na bi ote so no osoro ni asase dwane na onya ba bia ma won sada yesu baba na asase we be dwane afiri ni sibira osoro ya hata free anu so be dwane obi antie ni ye wose na me ahima fita kokuru na bi ote so no osoro ni asase dwane na onya ba bia ma won wonya ba bia mfa ma won me hunu awufo ketewa ne akese awufo nketewa onim se nkwala nketewa wu ya ana nkwala de mu o mata nya no kora da enya no kora e nipa na aka ya adwen so ni mbone jeme so amen bofra awufo nketewa mmofra nketewa yayi wo magu nyina beba tem wo dwam wo ma ya po won e beba tem wo dwam what you say yes ye bebu wo mu nyina aten ye wo se ya furu mu kura no ye bebu na aten enti na Bible say de wo fa furu na numu no onue de o manufo na numu no enue what you say nti mo frank to no ayeyi wo ma to aguo no esre o Ghana se so pa wo ma ya bosha e wo ma kwa so oyi ni mo sofo no obenyam no amani sika koyi Roman father enu obenyam no amani sika koyi what you say MPB no am nyim obi variant wo sikoyi watra boni koye mumu yode crowd dabi crowd nkwala dodo a wayi wo maguo no awurade be frɛ wo mu nyina aba na that day na abehu mistake what you say that day ke babu nkwala ni nyina kan aya dan na awurade ka se ba wiase na wamba na wayi agu so se awurade nyame o papa ya wo gira hoyi jo de me fan so no ana ma me fom kwai nti nyame ya what you say that day no na abehu se sere wa bregu nti se obi ya boss what you say you wa ken kranta twitwa nipa ekunu woni by fo gina the same scale tie ni ye nti na na dwi me come what we did need to show aya ababoa o se de betimi aboa o ani so obeti awurade asomatom no ka te awurade se awurade me pa cha o na me nim fa me bone cha fa WhatsApp number what am I say amira wo ti asi sabira na wo so de otena me ka wa mumu yogu amen se saade no so wo se me hura wufo nketoa ani akese so jeja himwa na ni se obetira awurade ahemwa ni obiabia wumam na obiabia wumam obia wafoforo bia ye nkwa wumam ana na be da no obia wumam foforo a ye nkwa wumam na onam sama watro no wuma no wufu atan sade onyuma tie na apuyi na ufro wum ni man woti akoma dan ha woti afrancho woti nkinkansu woti tachiman woti asie woti ya kan se brekum what the same prayer afro na ko brekum tano so ne nkuro bi sisa ho tachimantia bechem dia nkwanta dema eho nyina wote fine woti adanse se hwe wanya juma bi anyo so atona patase sama mu asisu abasum nyankopon anwen sanse woti ase wakoto wi ana ade ahyansa
ana yesi efre bibi tramo enura moa ne de ma won tramo what you say petimentia eno ne ayo de se kuro akomadan eno ne mamu ani nyina so what you say what ya brabo me come what wa wie ye wo ho wa wie ye ada ya su baba no wo se okura nguma bi obiebie nguma mu no bia nguma foforo mu a ye fra na nkwangoma na wanam nsama watro wo mu ye kan kwangoma ane tro samu o nkwangoma ni nyina ni life the book of life eni enten sama watro samu mu no ane obegina de abu atenti na wase din adi yankopon asem awrade adwama ba kopon na mboy no watro se mo adwama amen amen ko court me ankwati Ghanaian law emi asem da Daddy. Who say a book kase kura lawyer ni a enu no obehwemo di asem enti awrade nyankopon kwati na asem emu atemfi so wan kwati na asem anya bibi oyo na ti me kasa tire nyansoni all over the world utiemo crucifer utiemo crucifer 96.9 www.evangelistakosewia.com utiemo ti asemi utiemi Facebook Zabunda me pasa ma obaje ma utiemi nyire nkwachi amen na wo musa no ho se anaso the book of life me di wom presenters ya moya adwuma wa marante what you say mo ne je mo ho me ba ha yo sofo ma me no ntwa safia me no awofe what you say me busamo mo bo me say di wa ha me busam and so mo do what the book of life dia me bo si abrabo ba na mo bo tie ni ye wa je me fa so eno nyankwa opa wo betimi di radio preaching nyina akora cheme enyankwa radio wura a obi eye o sofo no mama ne preach eno nyene nkwa what you say what you wura de ankasa woni brem wo ya djuma bi a wo yo ya djuma bi asampa na meka wo baba bi a me preach ya me ka tira ma djuma wura wo ya sante hene etiri ba otumfo etiri ba no ana ne dia me ka tira no ye friend na jam bibi me ka tira sana na adwuma ne dia wo bie wa mama tira so a me preach betam fa nkwa je mra so won sakra wa je obe ko bu ncham je asamba na me kan enti asamba me kan de mamu radio fo nso adwuma de obi adwuma no na yere ene ne ma ene onu amu ohia nkwa je wa tema fo atefom wo mu hia nkwa je ade ba ko a mo nhye no nso no mo amane mu nam nyina mo nya mo dwense ani sofo awi ananam nam keke wo da repentance ado ba ko mo nsam asampa da maka tira mo mo dwense obi aba ne kra nkwaje ahu adu bo mo dwense obebu nkwaje asiri wiase bibia ha ebi di sika ni brachi akwaje aduro episka jibi no ne se obesi dan na ba kono da wan wurum na wurum sa aka nyina go jimi na anu no o ba toka na ti one seat so na seat aka nyina go o ti ase e na akwaji sikaduro no de wudidi gumu yefunu na nyamade ma wudidi gumu no emu ntre de bi no a de guma no amen na no a wonti bi nse class 9 mo so e de bi wa bodam me ba what you say we give me set 18 maybe me ba che what dey be tell us enti why so me jewrade ho na me koya de so ni mfofo e na nadi onyansane so be gani ade okra nkwaye amen obone fo wu anya fe awrade mpo obone fo wu 1 Peter or 2 Peter 3:8 what you say awrade won chere ne bo che ho said you be good research or what the cherry bebre 1% pa bia ba yira 1% pa yira ba dwen satrem munti asem ni te mesamu DC fo
water and sewage for penny for electricity for penny for more commandant. I have for more commandant. But the young couple will be so ceremony. I be a babu and it's over your crown quite your word. Amen. Mama Yansu soon Trevias, Yansu soon Perias, Yansu soon Perias, Japan, and Abedao. What about Titra commandant? A coconut tias. What about the Cabatra commandant Kuri? I touched me about coconut trust. And this a war. What about Tremolo Dihina? And more who suffer. Amen. It's better for you. So I heard your one, you know. As a bad and another dream, catch them. But the Yamadan shroud. And to be a man no mercy. I come in few minutes. That the American overfar about one. Or body for when you go be what they say. Isaiah chapter 14 verse 9. My point is here 14 9. We are working some 12. 6 12. Yeah. Osina sama be wase no kan ho be hia wo ba. Se o tra wi ase wa mu. Edi bone. Wo de edi bone komunipa na sika bokro no fa nya sika sisi adan. Di bone nyina bi. Na wu. Jemeso amen. Amen. Obi wi a yetimi ko han sofu. Na sofu na be ye wu force mama. And just say wo ko heaven. Baby. Ebi wi a ye kosie ne papa na nsuo to. Agra da papa and say woko heaven and I kwana siatro RIP esi obi na so a and say so that from dream. Amen. Amen. Sparings no RIP stand for peace, rest in perfect peace. The same RIP no a rest in punishment. What you say? The same letters sparring and it says you are and friends all that from you. You are from journey, you are Christ. Amen. As a man, I can't know. As some part, what do you say? Obiti Akumada, who not for them now. And sorry, my brother, just your Akumada won't come down. And so not okay to be a moody. Barbara on Kabida, I was in any. But when I should that's what you do, lot of number. Or work it. Or what? A good year machine and the actual. Tiasemini. Graphic be out of, but who couldn't feel in the Bible? David. Brother, say you when you crab. One more tiaman on it, one more grana. Maybe a foot on the mamu. There'll be on the castle. May I smart for and to be bombed down with you and I'm a brush on the call. But it's beer. No one know be a person me view. I'm about them really be a one. Say, so cry, Tiasian. Anna, Fra for the noble. So I said, yes, but don't believe you. Wouldn't you be you? Tiasemini. And the Isaiah Bacassembi. So, Bonnie Moa, dear York. Isaiah 14 some other was and can who be shouba. I can't want to show. Yan some for my some for what some do so one night. Obia, I don't know. So big as it is as one tea Chris as him. You won't get one in one at one. Yan some for mount. What I said? It is only pure pet. Twas okay. Was in yan some for mount. The mamma if you not so few and I couldn't ask you, I just catch you say. Oh, pure pet, no more body to yea. So what would they say? One so. Yea, person. And then Yamia Samia Maya. One more person, Yamia Samba baby, and to one family. Ah, or I say another pet. Well, say I'm a pet. What can you say? What can see? A son of the one back edges. And your men 10 years so. And your man 10 years so. Secretary was someone. Maybe I want to read dear. Maybe I will read dear yet. Kataya Samawa, I told a Toratimua. No, Cataswan. Now, and Toma, I would be fry and so. I said, how you so? Katoma Dasono. Obikwa Sabado, a good one. No, was Sabado and a Catalan, I told it to move one. That's it. What a cat never said, but Melio. We can get look 16. Was it Canino? Was it or catch ya? Abraham said, Abraham, Miss Slow. Mamma Quine, no one, we are no assassin.
wɔn di nkwasi asɛm wɔn kyɛn no maame kwan na ɔhwere mmienu pɛ na mefa nkɔ kasa nkyerɛ wɔn asase so na baabi a mewɔ yi wɔn ama ha bi because aha mi kuna ma no ɛnyanyadeɛ no tɔɔso abraham sɛ wɔn mose na wɔn wɔ asase so na sɛ wɔn tie wɔn a obi nya ne fira awufoɔ mu kura wɔn tie wɔn te aseɛ ɛni wɔn dwe nsa pɔɔrɔ na ɛbɛkasa kyerɛ wɔn ne bere twɛm yɛn nkwasiafoɔ yɛ aha yɛn ni a wɔsi adi atam yɛn na awurade bɛfɛ ɛso akata nsira ne aso etie wɔn bɛ fa afa wɔn fa nso a mi ntumi ntete nyame asɛm yɛn kyi wɔ bi nhwe ne ho nso wɔn fa wɔn so kɔ kasa mpa na deɛ ɔwɔ so deɛ ɔbɛtie no ɔntie wɔte aseɛ asɛm a deɛ ɔwɔ seɛ ka ne ho bɛhyia wo na bɛhɛ nyansamafo ama wo asase so akunu nneɛma na mɛyɛ hemfo wɔbɛgye so akasa ho so ahodwo sɛ yɛn wɔyɛ sɛ yɛn ara pɛ ɔka seɛ sɛ no de wɔaba asɛm ado ɔma ntɛ ne nso wɔase kata a wɔasɛm ayɛ mmoa mirikamirika ɛwɔ so nkatasoɔ yɛ nsonson tie ne yie na asa da asɛm ado ɔkɔ ɛbɛsa ahwɛ waka wo yɛbɛbo wo wote aseɛ owuo bɔfoɔ bɛbo asɛm ado bɔfoɔ bɛbo adeɛ baako no no asekyerɛ ne sɛ woyɛ image of God woyɛ ne tamfo Satan wɔtan obi a wɔyɛ image of God nyame sɛ soadeɛ bi a wɔtan ɔmpa wasɛm enti ɔba mu a ɔbɛdi soɛw ɔba mu a ɔbɛsɛw enti ɛnyɛ wadwen sɛ bonsam po wasɛm ɔbɛbo papapa deɛ ɔbɛyɛ wasɛm ado ɛnyɛ ade ketewa mede ma no si wɔbɛdwe ma mfa na ɔmfa mmɔbra dwane na gye wo kra nkwa save your soul and transfer honam tie ne ye soro awurade atamuo na gya ne firi bɔne hwehwɛ tena ne nati no na abɛto no ɛne nokorɛ nante ne bɛsu yie hwɛ wadagyeɛ yie hwɛ wabrabɔ yie hwɛ ɔsoba yie ɛnkyɛ na deɛ ɔbɛbɛ no anya aba ɛmena mede ma no si ma ɔnyansani enti asɛm yi na ne nyansa nnɔɔso nkwasiafoɔ wɔ maa nom menim sɛ bebɛpo nanso anyɛ danara a ɛbɛyɛ duabadua no akoma ɛnna bi akyi ɛbɛfifi sɛ ɔhwehwɛ awurade na wohu na asomdwoe na ba wakwan mu mafotua a mede ma wo nyina no sɛ hwɛ ɔnanteɛ yie hwɛ ɔnam fofa yie wɔma nnamfoɔ asɛe wɔn ɛdɔɔso kyɛ wɔn na ɛbɛ yie asɛe wɔn ɔyɛwɔ obi wɔ hɔ a adamfoɔ na maa no nom dɔɔto ne papa nim nom ne maame nim nom obi wɔ hɔ adamfoɔ na maa no yɛ prostitute wote ase ɛhɔ na Satan fa amen obi wɔ hɔ adamfoɔ na ama no akɔda jail obi wɔ hɔ adamfoɔ o ana ama no abɔ dam wɔkɔfrɛ sent ɛna ɔde ne di n'akyie sent ne pie yɛ spirit ne pie na ne yɛbɛhyɛ no wabɔ dam adamfoɔ ma obi akɔgye sikaduro anyɛ yɛ ate afa no so enti hwɛ wo nam fofa yie toto wakwan yie ma awurade ne wadamfo ate ne bɛsiw yie mesɛ awurade nhyira na dom ɛde ma wo wɔ Yesu Kristo din mu bɔ mpae ɛhyɛ wɔre mu nyam yɛ ɔkɛse bio sɛ wɔre na amadom so aba bɛsra yɛ na anwummere yi yɛbɛsuo nyinaa sɛ wɔre bɔɛ na wɔasɛm aba yɛntumi mfa nante yɛntumi fa nyɛ adwuma na sɛ ɔso yi ne ho na sɛ wɔre bɔ a yɛnka akyi yɛrɛ aso afa bɛma kasa wodi ma bɔ mpae amen